paninfoɔ sɛ sɛ wɔn ɛbɛhyɛ nnipa wɔn so kɛntɛn na ɛyɛ flag bɛrɛ akonnwa no a ɛba bɛtɔ hɔ no wɔn ɛdi nnipa a ɛba bɛhyɛ wɔn kɔn sɛ wɔnyɛ ankoa na yɛpɛ no deɛ saa deɛ no wɔn ɛsrɛ sɛ ɛnfiri hɔ na saa afutu woen no ɛyɛ ankanin ɔsoafoɔ a ɔhwɛ a ɲinam nkanea ho nsɛm so ɛyɛ ɔno aboɔ buakyi wo mo ekyere mu sɛ hwɛ de nema ɛkɔ no edi ahodoɔ bi apie pie ya urua boachi agya kwen din ɛka ho bie afe vice president dr Muhammad baumia ni din ɛka ho bi trade minister alan kwajo chamatin ni din ɛka ho bi agric minister dr afriye akoto ni din ɛka ho bi ya wo mu nyina no ɛkeka no wɔmfra mu sɛ wo mo pɛ sɛ wo mo ɛkontest flag bearer akonwa no anasa franka akonwa no ɛwɔ mpp mu wo 2024 abatoa ye ba beto no na eno na safutuo no akɔ wɔn mupɛsɛ <muchas> wɔn ɛma obi akonnwa sɛ wɔbetumi akɔntɛsiti bi efi sɛ wohwɛ npp wɔn abakɔsɛmɔ ne wɔn di yɛ ne kwan yɛ wɔn fa so tiri paati no a ɛnya de a saa deɛ no ɛni hɔ wɔn muma ɛkɔnya ɛma nnipa ahodoɔ no a ɛtumi kɔntɛsiti ya wɔn muntumi ɛsi akan a akwan akɔnya no a ɛba bɛtɔ hɔ no ɛyànà yɛ hɛlfi paa kisɛ wɔn muntumi si ayi ayi kɔ wɔn nsa bɛtumi aka saa kɔnya no wɔn tumi apre bi wɔtire mu nsɛm wɔhwɛ wɔn tradition no ɛne wɔn beginning ɛne kwan yɛn wɔn fa so ɛte party nua ɛyɛ gyeebi dankwa apɛnso ɛyɛ buzi apɛnso nyinaa no wɔn mu ma saa kɔnya no ɛbɛtɔɔ hɔ wɔhwɛ obi eti sɛ victor owusu j.h.mensa dr kwamesa fo edu professor adubu ahin afe wɔn mu ɔmɔ mu keka ho nyinaa mpo amonpanyin dada kufoɔ wɔn apɛn aboa ama saa akwonya no bɛtumi a bɛtɔ hɔ a wɔpɛ sɛ bie no otumi anya saa akanya no na wɔtumi pere saa flag a akonwa no a ɛybaa bɛtɔ hɔ no na yɛdasoa suwa...